September bosom da ɛtɔ so 2, afe 2024 so nie. Adehyema amayɛma mo nyinaa mo aha. Ansɛm ahodoɔ yi ɛkɔ twi ɛba abrama na yɛaboaboa no de bɛso mo sɛ wia prɔmtɔberɛ kaseɛbɔ. Na nsɛm yi firi hanom a ɛbɛtwa no ho na afa abɛɛfo ntenten afidie no so ɛyɛ www.sompaonline.com. Wokɔ a wobɛnya bi no wakenkan. Facebook no yɛdɔm live, ɛyɛ Sompa 93.1, ɛna YouTube ɛyɛ Sompa TV. Ɛna nsɛm doɔ a yɛde ba ne yɛde mu akɔte no bi nie. New Force Movement panyipa yɛ ɔde anim Nana Kwame Bediako de ato Ghana de hyɛ no anim wɔsɛ Nyame yɛ adom no ɔbɛtena akonnwa so a, wɔde mfeɛ 10 ɛbɛwɔ sɛ enwuma nko a 8 million yɛbɛbiebie ɛwɔ ma Ghana mu. Saa nso ɛna lɔya Yaw Anɔkye Frimpɔn wɔhwɛ sɛ wɔbɛto frankaa ɛde ama CPP amanyɔkuo no. Wɔde ato dwa sɛ Nyankoropɔn yɛ adom na frankatu no de berɛ no yɛde ahyɛ ne nsa, ɔbɛwɔ sɛ nsakraeɛ ɛbɛtumi aba CPP amanyɔkuo no mu. Asɛberɛ a yɛkasa yi, Kumase Mayor yɛwura Samuel Pyne ade ato dwa sɛma Ghanafoɔ ɛma ɔmo yɛ mo hyehyɛ ɔmo koraa na NDC amanyɔkuo no yɛwura Johnson Asiedu Nketia nsɛm a ɔno keka ɛde fa drip no ho no ɛyɛ ahoɔyɛ a ne pɛsɛmenkom nya bi nti ɛna ɔboa pa a wɔdi saa adwuma no. Afei yɛbɛkɔ nsɛm foforɔ mu na National Lottery Authority mpanyinfoɔ di dwuma so ma yɛka sɛ ankorankora nnwumakuo bɛsɛ 10 wɔ hɔnom a wɔn ama wɔn tumi krataa sɛ na ne kyerɛ yi ada wɔnhwɛ na lotto ho dwuma wɔn hyɛ aseɛ ani bi. Wɔn ne nsɛm ahodoɔ bi a ɛde kan de tie ne yɛaboaboa no o, yɛde no nyinaa de aba abɛso mo sɛ awia prɔmtɔberɛ kaseɛbɔ. Na yɛahyɛ no nso sɛ aboɔ tɛtea bɛtumi atwa su a na wɔda ma ba ase nnwumakuo bi adaroma ɛna da no da nyinaa yɛtena sese yɛde kaseɛbɔ ɛba bɛsom. Abusua, mo hyɛ no nso sɛ Thera Herbal Center wɔde Thera Core capsules ɛde aba ayɛkɔkɔ master duro nya bi a ɛbɛboa wo. Afei 21st Clinic nie, wɔse the sciatica expert ɛne wɔn mmerane wɔpa akwantuo mu nyansaboa kwa akwantuo mu afotu sɛm a Express Group wɔn nko ara nkyɛn ɛna ɛwɔ sɛ wokɔ. Mizo ɛne 5G drink nso, yɛda mo ase, da mo ase. Cloud internet, the fastest internet in the world. OCP Ghana Limited se wɔde OCP fertilizers nso de aba. Yɛn nuanom akuafoɔ mu nso mu ɛ na momfa ngu mo nnɔbaeɛ no ase ne ntumi nso dɔ sɔɔ ɛmfa ɛmma wo. Abusua, wɔn no nnwumakuo ahodoɔ bi a abrɛpam yɛde wɔn mu nyinaa ho nsɛmpa bɛto dwa no ɛna wɔn adɔm asɔ yasene. Ɛna awie yɛn nsɛmfoɔ panyin Yɛwura Asante Yɛboa Benedict mɛsɛ ɔmo atena ase nam de meka kyerɛ ma ɛbɛgu nsɛm nyinaa ho asɛw ɛde ama wɔ. Ɛyɛ me Akɔso agye wɔ akɔdeɛ Boaten. Afei nsɛm no ne nkyerɛmu ankasa nie. A New Force Movement panyipa yi a wɔdi anim ɛyɛ Nana Kwame Bediako. Sɛ ebere a yɛkasa yi, wakɔpa New Force Movement 12 pillars ho ntoma ɛwɔ Nkranman ntam a ne nyinaa da ɛyɛ sɛ Yesu Kristo bere a ɔbaa wiaseɛ no, ɛneɛ n'asuafoɔ yi a ne de n'akyi yɛ maako maako 12 yɛ a ne nyinaa mu no wɔde sa anyarewa, ɛtete nkurɔfoɔ ani wi akyire koraa, yɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ a na wiase amansa nyinaa nte n'aseɛ. Na wɔse anamotuo no hyehyɛ paa yi a Yesu Kristo de gu akwan mu no, wɔsɛ saa bia pɛpɛpɛ na wɔde ba yi a Nyame yɛ adom na Ghanafoɔ sakra yɛn nsa no ne yɛato aba de ama no 2024 yi a wɔbɛyɛ ne nhyehyɛ yie paa. Wɔsɛ adeɛ baako a wɔhwɛ pɛtɛtakra mu ahunu no sɛ wɔman mu no enwuma ɛha adwene, Ghanafoɔ ni adwumayɛ nti wɔbɛwie suapɔn a na wɔ maame ne ɔpapa a wɔsa abɛyɛ adesoa de abɛto wɔn mo so. Wɔn no nyinaa no na wada adwene ho ahunu sɛ dabi, ɛwɔ sɛ Ghana yɛsakra nneɛma mu. Ɛho hia sɛ yɛbɛfa asrɛ asoafoɔ bɛɛ sɛ nnipa no wɔ ha ne 30 ne akyire ɛbɛkɔ akɔwie kyɛ na wɔn mo koraa po no a ɛfa wɔn mo no na dwumadie pɔteɛ wɔ sɛ wɔn di na wɔn de boa Ghana man no na ntumi nkɔ yie saa. Ɛnam so nti wɔsɛ nnipa 12 pɛ ɛna wɔde wɔn ba bɛbu man no ahwɛ sɛ ɔman Ghana enwuma bɛbuo na enwuma no koraa no bɛsɛ mfie 10 ntam yɛbɛtumi abiebie enwuma bɛsɛ 8 million Ghanafoɔ bɛnya bi ayɛ na ahokyerɛ a ɛwɔ ɔman yi mu no ɛtoɔ ɛtumi atwa. We invest in all these 16 regions. That is industrial plants to be able to refine all our minerals. And then the processing plants to be able to process all our agro plants. So I would be able to take my time and take you through. Our research on attribution reserves shows that gold, iron ore, gas, bauxite, and lithium and diamond, potential of agro processing and all the arable lands in the country amounts to 2.5 trillion US dollars. This is the outcome of our research. We are determined to bring out every region's wealth. So as you can see, I mean, we have searched every region inside out and realized what sort of wealth that can be created there and projected it in the next 10 years. Ghana will have an economic output at 4.7 trillion with the 13 million hectares of arable land and all these minerals. We will also create 8 million jobs in a decade. Abusua, wei ayɛ Nana Kwame Bediako no yɛte ne nka no, New Force Movement wɔn na wɔpanyin kwankyerɛfoɔ yi a wɔdi anim akrakra na ɔma Ghana yɛkɔto santene ne yɛkɔ akɔto aba na amanyɔkuo baako yi a biribiara mu wɔn abam amfa wɔn no deɛ, Ghanafoɔ bɛyɛ nyinaa no, wɔhwɛ sɛ wɔbɛkɔ so apere na Dɔkta Kwame Nkrumah na ne suade hunu bɛtumi aba mu ɛyɛ CPP amanyɔkuo no. Yɛkasa Nyame yɛ adom a, September abosom dɛ ɛtɔ so 4, amanyɔkuo ahwɛ no mu sɛ wɔnkɔ akɔto aba na wɔyi frankatuni a ɔbɛdi amanyɔkuo no anim na ɔwɔ sɛ afei abatoɔ no, wɔno nso kɔ akɔpere bi. Na lɔya Yaw Anɔkye Frimpɔn ɛwɔ panyin pa yi hɔ sɛ yɛbɛto no so aba ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu na ɔne Ghanafoɔ kasa kyerɛ sɛ wɔn wɔbisa no to paa ansa na wɔmena no ba nam so, nti no wɔka no ɔde akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ Nyankoropɔn yɛ adom na waba abɛgye CPP amanyɔkuo no anim a, Ghanafoɔ nyinaa deɛ ani bɛhunu ne ade aso nso ate nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ ne nneɛma pa a ɛbɛba ɛwɔ ɔma Ghana emu. Ɛnam saa yɛ so nti no, CPP amanyɔkuo no hwɛ sɛ afei abatoɔ no anaasɛ mpo frankatu no di berɛ no, wɔbɛtumi de ahyɛ ne nsa na ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne adanedane nneɛma mu ama ɔma Ghana yɛfra dum mu akɔ adum mu. Biara anim sɛ ɔman wei ne kɔfare bae, ɛno ne Kwame Nkrumah, ɛna CPP nso ne Kwame Nkrumah ne kɔfare bae. Wobɔ Kwame Nkrumah din a, na wabɔ CPP, wobɔ CPP a, na wabɔ Kwame Nkrumah. Ɛna parties from 92 ɛde ba atɔ nsuo mu koraa a woyɛ no biribi a ɛnyɛ yie, na Twedeampɔn Nyame adaworoma wɔde me aba a mabɔ Kwame Nkrumah ho dawuraa fie bɛyɛ 4 nie, ma sɛ Ghana ni biara ɛkasa na Nkrumah din bɛ mu a, na wakae Anɔkye. Ghana ni biara kae Anɔkye a, na wakae Kwame Nkrumah. Ne naada sɛ kɔɔto koraa, mekɔwura kɔɔto dan mu a, agyagyefoɔ koraa sɛ, "Ei, na Kwame Nkrumah deɛ, asɛ na wo ne ne na edware bom, wo ne ne na edidi bom, wo ne ne hyɛ ataareɛ bom, wonim ne ho biribi a ebi abɛdu biara." Saa na nti nea mepa kyerɛ ne sɛ ma ma Kwame Nkrumah din so asi hɔ. Na wohwɛ saa berɛ yi a yɛwɔ September na December 7 December yi a yɛkɔ akɔto aba no, na kyerɛ sɛ maama mu bi mmɛkuta frankaa no a, nipa bi a ɔbɛba biara no, sɛn na party no ɛyɛ ne ho campaign? Hwɛ, ɔman kɛseɛ wei, 32 million people of Ghana, 16 regions, ɛho sika adagyeɛ ebi ni hɔ, na mmom me no mede mfeɛ 4 ayɛ campaign ama party no awie. Nti baa ma bɛ mu no, na kyerɛ sɛ ama party no adwuma ayɛ tia, ayɛ mmerɛ. Saa nso na ɛbɛboa ma wɔn mu a wɔ party afoforɔ mu no a wɔn mu deɛ wɔn adi yɛn anim kan ayɛ campaign no, ɛnkɔyɛ sɛ wɔn mu akɔ anim asene yɛn, wɔn mu akɔ agya yɛn. Sɛ mmemme nyɛ mmom mmemme amma na ɛkɔkɔyɛ nipa foforɔ a, sɛ yɛnam nipa mmienu pɛ, menim Nana Akosua Sapɔn Kumankuma, sɛ mímí ni hɔ a, afei na Sapɔn Kumankuma yɛde ne ba abɛkyerɛ Ghana ma mepa kyɛw, ɛnna nka nimkurase a ɛbɛka CPP 7 December no ebi ma da. Abusua no kyɛ sɛ ɛno no, lɔya Yaw Frimpɔn Anɔkyere no wɔwɔ so wɔbɛto frankaa de ama CPP amanyɔkuo no. Na saa berɛ a yɛkasa, NDC amanyɔkuo no nso gu so ka nsɛm atwe akra de ma wɔn mo paa, nyɛ asɛm ketewa ma ɛna no. Yɛwura Johnson Asiedu Nketea yi a wɔno ɛyɛ kyekyena de ma NDC amanyɔkuo de akɔto dwa, ɛkyerɛ sɛ saa drip nhyehyɛe no aban de baayɛ na wapagya machines akɛseɛ akɛseɛ akyɛdeɛ ama mantam ahodoɔ sɛ yɛ akwan ahodoɔ bi a atete aporapa nsam, yɛnhwɛ ne yɛmfa nyɛ ne yie no ne nyinaa wɔn boa pa na ɛbɛka kakra me ato aba. Ɛna wɔn boa pa a wɔn yɛ sɛ na nsuo no koraa tɔɔyɛ no, wɔamfa ankora nsi mu ansɔ bi. Afei na nsuo no ate awie no kokooko no, ɛna ɛbɛyɛ ankora no dɛn? Wɔka no wɔde akyerɛ sɛ NDC mmabunu wɔn wɔ sɛ ɛnɛ mfonyini a NPP amanyɔkuo no boa pa de akɔtaataa ɛhyɛn ahodoɔ yi a wɔde aba no ho nyinaa dɔm bɛtumi awawae sansa nyɛ no ɛna ɛbɛtumi agye Ghana nkwa. Ɛno na aka ho bi ma Kumase mayor wɔn wɔnyafo Samuel Pyne ɛde ato dwa, ɛtwerɛ sɛ Deɛ NDC amanyɔkuo no yɛ nyinaa no, wɔn ho ho nyɛ ne hu saa. Sane sɛ wɔn nim deɛ wɔn bɛtumi ayɛ, ɛno ara na wɔn ahyɛ aseɛ a wɔn yɛ yi. Aniwuo kakra bi ne adeade na wɔn boapa pɛ sɛ wɔn de frafra mu ara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ bɛhunu sɛ NPP amanyɔkuo no te so no koraa no sɛbio wɔn nyɛ hwee mfa mma Ghanafoɔ. Ɛno nti koraa na aka ho bi ama nnɛ NDC amanyɔkuo no pɛ sɛ wɔn boapa de nsɛm bi brabra soɔ. Yɛkra mfidie no yɛɛ ho nhyehyɛeɛ akyɛ, na sɛ yɛhwɛ mfidie dodoɔ a yɛde reba Asanteman mu ha nko ara, ɛyɛ 353 or so. Tae na fa other 50 regions no a aka no. Apart from that, all the 50 regional office yɛwɔ specialized mfidie a yɛde rekɔma wɔn a ɛyɛ bulldozers ne caterpillar, bulldozers ɛna excavators ɛna low loaders a yɛde rekɔma wɔn. Sɛbi, sɛbi, sɛbi o, mfidie no nhyehyɛeɛ no, ɛnte sɛ yɛteɛ koraa sɛ nkane ne yɛde ntonto bobɔ anomaa buo no o, a wokɔtena ho a na wabobɔ awie no, ɛhia adwuma kɛseɛ. Nti ɛbaeɛ no, wɔbɛhyehyɛɛ ne nyinaa Ghana ɛna yɛnyaeɛ, nti it took some time. Ɛtɔ so bio, yɛanka sɛ yɛmfa yɛ kwan deɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo akwan a ɔreyɛ no Ghana no o, yɛse yɛ akwan a ɛho ate kyima mfa nkorakora kwan no, yɛde kɔsiesie kwan no, nti na yɛfrɛ no District Road Improvement Program. Nti ɔno akyɛ bi kɛseɛ ano ɔnte nsɛm bi ase. Me no papa no nansɛ mempɛ sɛ ɔka asɛm koraa mɛsosɔ soɔ efisɛ ɔka asɛm paa na wotra na bisa ho sɛ nti papa panin sei a ɔyɛ national chairman ɛna ɛkeka asɛm wei a na bisa ho sɛ aso ɛfata sɛ yɛde n'asɛm yɛ asɛm anaa? Na Ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɔrekeka saa nsɛm no o. Hwɛ n'ano a wɔde yere kurom ba sɛ mmɔdemma ɛ. Mfidie no baeɛ, yɛhuu NDC MPs a ɛkɔforo mfidie no kɔgyinaa mu twaa videos bɛka kyerɛɛ wiase nyinaa sɛ wɔn na akra aba. Boa. Ɛna na ɔde yere kurom deɛ ɛkɔ. Yɛhuu baabi a Asɛsoa, wɔn kɔ sii kwan sɛ wɔn mmɔ mfidie mu kɔ a, wɔn bu wɔn mo NDC foɔ na ɛde adwene no baeɛ na ɛbɛfa wɔn sɛ parliament atu ansɛm a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛno akyi no na ɛnka ne aban krakye panyin a na ɔwɔ Nsuta Kwama Bepɔ so, Ɔnimuonyamfoɔ Kweku Frimpong. Wɔn nso de n'ano too mu kyerɛ sɛ deɛ Yewura Johnson Asiedu Nketia kaeɛ no, wɔn de wɔn ho mfomsoɔ biara da a ɛwɔ mu. Assemblies no sika a wɔde bɛtɔ fuel agu mu, ɛbɛyɛ adesoa kɛseɛ paa deɛ. Ne nyinaa no yɛde nsasɛm de kɔma fund, ne nyinaa no yɛde nsasɛm de kɔma fund no na wɔyi afiri mu o. Ɛwɔ they are encumbering some government ayɛ a wobɛba no, wobɛba no this assembly kɔma fund, wonya sika mfiri mu mfa nyɛ hwee. Sɛdeɛ meka wote aseɛ a, saa sika no nyinaa no ɛda this assembly common fund no na wɔyi afiri mu. Ɛyɛ this assembly common fund no na wɔyi biribi biara firi mu. Aban sika yɛde tɔ baabi a ɛyɛ party sika. See, sɛ obi a ɔbɛbɔ deɛ ɔbɛwɔ election. Na wɔsɛe yɛn democracy na wɔsɛe democracy na woyɛ yaba foforɔ ba no sɛe saa. Ghana na yɛbu no, Ghana na yɛbu no. Democracy no na yɛsɛe no. Woba wode aban sika kɔkɔtɔ grader, wode kɔtɔ bulldozer, wode kɔkɔtɔ pillar na wode party sɛ yɛato aba de ama mo, momma bɛbu man na mmom Ghana moafa de ayɛ mo dea ɛna mopɛ sɛ mokye. Ɛyɛ fɛ sɛ ɔmampanin Nana Addo ɔbɛyɛ saa. Wɔsom wɔyɛ lawyer, wɔyɛ human rights lawyer. Wɔde bɔ pira wei deɛ sogya baa kura adɛn keka keka no gyae a fa ntare wɔn ma hene wɔn mfa ntare wo na obi aka sɛ ɔwae me ne me ne Asiedu Nkatia ɛyɛ adwene ne sɛ wɔn nhwɛ sɛ yɛ mfa ntare koraa na obi akɔ wɔn nhwɛ sɛ wɔn mfa ntare koraa na obi akɔ wɔn nhwɛ sɛ obi mfa ntare koraa. Abusua no yɛte ne nka yi ayɛ nsuta Kwama bepɔ so anka ne DC no no yɛwura Akuoko Frimpong. Yɛgu so ada wɔ amanyɔsɛm mu. Owura Johnson Asiedu Nketia yi a ɔyɛ ɔtitenani de ma NDC amanyɔkuo no de ato Ghanafoɔ nyinaa anim. Wɔse afe yi abatoɔ a yɛreba abatoɔ no ɛyɛ sɛ yɛko na yɛde yɛde gye yɛfa ahodie paa. Sane sɛ NPP amanyɔkuo no bɛtena akonwa so no Nyame nokwasɛm ni wɔnom atwe Ghana de akɔ akyire. Nneɛma a na ɛwɔ sɛ anka ɛboa ma ɔman no tu mpɔn, ɛnde sɛ amanyɔkuo no hyehyɛeɛ a na ɛwɔ sɛ aban wei bɛtoa so nyinaa no, wɔnom adwiri agu. Enti wɔn wɔayɛ wɔn sɛ apamsɛefoɔ saa no, asɛ yɛhyehyɛ na wɔn redwiri gu. Ɛnam so nti sɛ Ghanafoɔ bɛtumi ade wɔn ho na ade afiri nkoasom, nneɛma ahodoɔ, ahiabuburɔ, ahokyerɛ yi a yɛwɔ mu a, ɛwɔ sɛ afei abatoɔ no yɛtumi kasa. Na yɛkasa a ne yɛkasa adane yɛn nsa de ama NDC amanyɔkuo no awɛseɛ wura John Dramani Mahama wɔ wabɛtoto nneɛma yie de aboa Ghana. Ɛne sɛ NPP abɛsɛe ɔman no. Baabi a na Ghana gyina, yɛasɛe yɛn akyi bɛyɛ sɛ mfe aduasa. Ɛno nti, abatoɔ a ɛbɛkɔ so yi, ɛnyɛ NPP NDC o, ɛyɛ adeɛ a yɛko. Na yɛagye yɛn fawohodie a ɛtɔ so mmienu. Sɛ obi bɛtumi atu aban yi afiri so a, ɛyɛ NDC ɛna ɛbɛtumi atu aban yi afiri so. Yɛbɛsrɛ mo, mente me ho ase biara a ɛwɔ party no mu no, mommyɛmfa nto nkyɛn. Ɛfiri sɛ woka sɛ yɛbɛyɛ nkɔtɔ sɛ obi rekɔ soro na obi retwe no san, obi rekɔ soro na obi retwe no san a, yɛanhwɛ yie a yɛn nyinaa yɛbɛhu no na yɛda nkwansɛn mu a yɛakyi nyinaa yɛ kɔɔ. Abusua Yowura Johnson na Asiedu Nketia na yɛtee ne nka no kɔɔ Afram Plains South mansini mu na ɔkɔkasaeɛ a na wɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu wɔ Apueeɛ mantam mu. Na ɛno akyi na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ Afram Plains South abatoɔ mpɛsoa so, Wɔnumɔnyamfoɔ Joseph Appiah Boateng de to dwa akyerɛ sɛ ɛwom deɛ wɔnim pefee sɛ NDC stronghold no Afram Plains South ka ho bi paa no nti na mpontu nnwuma yi abɔ wɔn sɛdeɛ Dwonsɔ abɔ aboa kɔkɔ no, na ne nyinaa muo no mommɔ mo akoma ntutu koraa, sane sɛ Nyame yɛ adom na NDC di nkonim a, mpontu nnwuma deɛ ɛbɛbu wɔnom so. Afei na wɔahunu wɔn piga. Ɛnɛ wɔahunu deɛn? Wɔn piga. Amankwaa no a wɔaba no, afei deɛ wɔahunu deɛn? Wɔn piga. Wɔahunu sɛ baabi a aduru no, ɛnɛ elections a ne yɛkɔ no Kwabere ha, wɔyie. Meka kyerɛ anomaa no a ɔwɔ hɔ no sɛ ɔnka nkyerɛ Napo sɛ adwuma no a ɔbɛyɛ no abira n'ano wɔ Kwaabere ha ne Kanyans no adwuma no anyɛ yie. Ɛno nti wɔn nsan mmra biom. Me ne wo gyina ha yi, abusuafoɔ, Dɔkta Bawumia baa ha. Napo baa ha, Wontumi baa ha, wɔnom baeɛ a wɔnom se NDC foɔ bi asesa ɛkɔ NPP. Abusuafoɔ ɛyɛ nokorɛ anaa? Seesei a me ne wo kasa yi, mepɛ sɛ mohunu sɛ megyina ha yi, nnipa mmaako mmaako 30 ɛwɔ NPP foɔ a wɔn asesa sɛ wɔn bɛyɛ NDC foɔ seesei a me ne wo kasa yi. Nnipa mmaako mmaako 30. Ansa na dwumadie bɛkɔ awieɛ no, mede wɔn nyinaa bɛba dwam ha ma moahu. Ɛyɛ su. Abusua no ano akyi no na Koranteng Abotan a wɔdi koro yɛ wɔ hɔnom. Nana Asiedu Akora nso de to dwa kyerɛ sɛ wɔbɛsrɛ paa Yeroa Johnson Asiedu Nketeɛ nyɛ sɛ ebia wɔka no tra saa na wɔagya hɔ akɔ. Wɔn nhwɛ sɛ wɔn ba no bɛtena akonnwa so a ne manfoɔ ahiadeɛ no wɔde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ. Nka ne sɛ, M'adesrɛdeɛ ne m'adehiadeɛ ne sɛ, me na meyɛ Koranteng Abotan di kuro. Mebɛdi adeɛ afe pɛpɛpɛpɛpɛ ni. Nea meka ne sɛ, yɛnni kanea, yɛnni nsuo, yɛnni tree compound, yɛnni biribiara wɔ Krachi Abotan. Ɛno de ɛnha yɛn. But kakra a ɛha yɛn ne sɛ, nsuo bi da hɔ a, wofiri Krɔbɔ ha ɛrekɔ Krachi Abotan, na wofiri Krachi Abotan ɛrekɔ Tease a, yɛnni bridge. Ɛno ne adesrɛdeɛ a mede to NDC aban anim. Ɛse yɛn deɛ yɛn ani ataa so ɛsiane sɛ Krachi Abotan no ɛyɛ nkuro nson ɛna ɛhyɛ ma sɛ Krachi Abotan obiara yɛnya mfasoɔ biara. Ɛti na menka kyerɛ chairman Asiedu Nkatia ɛse afe wei no ansa na on the 7th bɛduru no Fakyɛ abotan birigyi no ɔmmɛyɛ ma yɛn na yɛ kokromodie no yɛsɛ fa ntoma wɔ mu. Abusua wei yɛ Koranten Abotan di kuro no no Nana Asiedu Akra. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu, Professor Emmanuel Kwame Nabamfo Agyei yɛ Engineering and Construction Management Expert wɔ ɔman Ghana mu na ɔkasa yi. Ɔsɛ berɛ no awie aduru so sɛ machines ahodoɔ a yɛde di dwuma wɔ ɔman yi mu sɛ yɛkwan nyɛ ne yɛakɔfa machine kunkunfaa na ɛyɛ adwuma no, yɛbɛtumi ate so kakra na yɛama mmabunu no de wɔn nsa ayɛ biribi sane sɛ nnɛ nnwuma nni ɔman yi mu saa. Wɔse wohwɛ koraa mpo no a, ɛnnɛ koobi wɔse yɛmfrɛ no tilapia nanso ɔkɔ soro ba fam. Ne din koobi no nyɛ adeɛ a ɛbɛfiri ne so. Saa nso so na aborɔfo no se nnɛ yi technology aba enti yɛnsesa yɛn nneɛma mu na yɛmfa mfidie nyɛ adwuma. Yɛnka nhunu sɛ nnipa dasani nso nsa yɛkɔ soro ba fam a, kwabrane na ɛbɛtena mu na machines no wɔde ayɛ adwuma. Ɛnam saa yɛ so nti no, sɛ yɛboa na machines ahodoɔ a yɛde gu yɛn kwan so sɛ yɛde yɛ adwuma no, yɛate so kakra na yɛafa mmabunu pii no ara de agum sɛ wɔn mfa wɔn nsa nyɛ biribi, yɛnyɛ kwan, yɛnyɛ bridge ne adeade no a, anka ɛbɛboa paa ama nnwuma ahodoɔ yɛ ɛnni ɔman yi mu no so atumi ate. Wɔ so ɔno akɔ akɔyɛ panyin paa yɛ ba no kwan ho asiesie ne adeɛ a wabene mu nti na anam so ma wɔtu saa afoɔ yi. Sɛ aban bɛfa nko adeɛ anka ɛbɛboa sane sɛ adwenkyerɛ wɔ hɔ yi ɛni baakofoɔ tirim. Issue that we have looked at is regarding the temperature. The proposal that we are proposing to those who are implementing this, they should look at the timing so that at least they look at the period that these people want to work. They are predominantly cocoa farmers. So for the cocoa farmers, you know that the farmers, they go to farm very early in the morning, around 5. Then by 10 o'clock, they are okay. Then they want to go back again somewhere around 4 o'clock when the sun is now, not scorching. That is the model that we should look at doing this project so that our roads in the rural communities will be fixed. And when they are fixed, definitely the little that they will spend on transportation would be minimal. And that will help them to have more food crops in the city. You see that the food is expensive. Why? Because our roads are bad in the rural area. So if roads are good, definitely food will be cheaper in here. And that is the way to go. And I believe the World Bank and the Ministry of Local Government, who is also supervising this particular project. Ɛno akyi no, Professor Wellington Didibaku Twala wɔ no South Africa man mu na wɔde ne dwuma wɔn nso kasa kakra. As I've alluded before to say, in terms of government spending in infrastructure, government spend 80% of the infrastructure spend in all most developing countries, it comes from government. Only the private sector, the annual spend on infrastructure is 20%. Therefore, how can we utilize labor-intensive construction methods to ensure that that per spend, we're not only getting infrastructure, we're also solving the issue of unemployment and the issue of poverty. Afei Ghana Institute of Surveyors Professor yi a wɔde ne dwuma wɔ hɔ, Professor Gabriel Nani, wɔn nso de n'ano tom. All our leaders or politicians are promising to revamp the economy. One key thing there is productivity. Whether it is 24-hour economy or any other option that we're looking at, productivity is key there. And it sits well with this book for the fact that the book is trying to propose to us where or what times we should be working to make the best out of it. It's not an all-in proposal with respect to time, but the book is also indicating that we should look at specific industries and then tailor the work period to ensure maximum productivity. So Abusua wei yɛ Professor Gabriel Nani no no Ghana Institute of Surveyors wɔn nso de mu dwuma paa de mu ntintimman. Yɛrekɔ nsɛm foforɔ mu. National Lottery Authority mpanyimfoɔ afrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu wɔ Nkran mantam mu. Na nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudeɛ no aseɛ no wɔnam so de ato dwa kyerɛ sɛ sɛnea ɛbɛyɛ na ɔman yi lotto ho nsɛnsɛm wɔ no ɛho bɛtumi ateɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so nneɛma bɛda mfrenkyem na nkɔba sɛ nnipa binom abɛnam kuntun ase atwa lotto wɔ ɔman mu nanso so na wɔnam kwati kwan so rebu Ghanafoɔ nti no ankorankoro nnwumakuo bɛyɛ sɛ 17 bi a wɔde lotto ho dwuma wɔ ɔman mu no wɔagye wɔn atom ama wɔn tumi krataa a wɔbɛtumi de ayɛ adwuma wɔ ɔman Ghana mu. Na board chairman de ma National Lottery Authority, Ɔwura Gary Nimako Marfo ne ne nsɛmtwerɛfoɔ kasaeɛ yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔn ho hia yie paa na wɔn bɛma wɔn nhyehyɛɛ pa ne kwan pa yɛ wɔbɛfa so sɛnea ɛbɛyɛ a lotto adwuma no ɛbɛyɛ akɔnnɔ na asa ayɛ anika. But eh, companies no ɛmu sɛ 50 na ɛwɔ mu a, ɛmu 13 no ɛyɛ for 2 years. Afei wɔn a wɔn abɔ. But ne nyinaa no deɛ ɛyɛ for 10 years. The reason ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛ move away from ɛyɛ paper atwerɛtwerɛ no na yɛde kɔ abɛɛfo mfidi tenten a yɛfrɛ no point of sale terminals. Na company mmienu no deɛ ɔmo wɔ pii bebree ɛno ti no na wɔsɛ yɛma ɔmo an enhanced license. Aha. Na Ɛno akyi no ɛna Director General de ma National Lottery Authority, Yɛrɛ Samia Oku, wɔn nso so ɛkasa kakra. Na ɛnɛ yi beyond ɛnɛ no ɛsɛ yɛ enforce the license na yɛ issue no nti yɛba abɛyɛ task force bɛkɔ abɔnten. Yɛbɛ deploy almost 1,000 task force across the country. a wɔn adwuma no sɛ wo a wonyɛ license to operate, don't attempt to operate. Na yɛnhwɛ anim nso sɛ dodoɔ no ara nso so no ɛbɛyɛ wɔn adwuma yie, ɛbɛboa yɛn na yɛatumi nso so rid of the system. Look, nnipa bebree no make money out of lottery a ɛmma aban hɔ. Wɔn ntua taxes mma obiara. Yɛntumi ntena ɔman yi mu nso saa. Ɛbɛbɔ ɔman no. Ɛbɛdu baabi no, sika bɛkɔ akɔdi sɛbesɛbe mprɛ aduasa, armed robbers ni bɔtɔ mu. He doesn't pay taxes, he doesn't pay anything towards charity na ankɔboa yɛn. Nti mo adaworoma, wobisa me a, eh, megye di sɛ beyond today, NLA ayɛ krado sɛ yɛn nso yɛbɛboa private lotto operators wɔn nso wɔatumi anya sika wɔ adwuma a wɔyɛ mu. Sɛ ɔno no anya license na yɛafa illegal person, ɔno nso so no ɛyɛ operate bi obiara ngye no hwee a, na kyerɛ sɛ ɔno bɛtua license deɛ wabu no kwasea. Ɛno akyi no, Ghana Lotto Operators Association, wɔnom nso faa saa akwanya no so da mpanyimfoɔ ase papaapa wɔ anamɔtuo sononko a wɔnom tui. Sɛ nnɛ yɛn ani agye paa because ɛnnɛ yɛ da a ɛm sɛ all the lotto operators no nyinaa should be, I mean, happy. Yɛadi yɛako agreement wei ho akyɛ nti nnɛ yɛ anigye da ma yɛn nyinaa and yɛ hope sɛ yɛbɛboa ayɛ adwuma tumi a support government ɛne NLA ama wɔn achieve biribiara a wɔpɛ. Ɛɛ sesei no sɛ woyɛ illegal na sɛ wowɔ system no mu deɛ a yɛ ready to NLA wo ne ɔmo ara na yɛba bɛ face in a law no nti yɛda ɔmo bibiaa a ɔsupporto ma ɛnɛ yɛ issue license ama yɛ saa deɛ yɛatwe ho akyɛ nti Nyame nhyira ɔmo sɛ ɔmo nso ama yɛ saa akwanya na yɛasan to the board no. Abusua wei yɛ National Lottery Authority dwumadi asonko a wɔde anam so ama ankorankoro nnwumakuo bɛyɛ sɛ dunson wɔama wɔn tumi krataa sɛ lotto adwuma wɔnyɛ bi no emu nsɛm kakra ne ɛkɔtie yei. Bɛyɛ sɛ nnawɔtwe ne nna kakra nie na wɔte Krawerɛ ne Brarɛ nwoma soɔ Asante Mɛwerɛ Otumfoɔ Osei Tutu yi a wɔtɔ so mmienu na ne yɛbɔɔ din a ne yɛabɔ emu ase ne yɛaka sɛ Nyankwadaa. Wɔgyina ne tumi so ma ahemfo bi yi a wɔnom wɔ Sabrɔnum Wɔgyee wɔnom tumidie de firi wɔnom nsa mu. Yɛtee sɛ Gyasehene, Akyeamehene na afei Baamuhene yɛ ɔwɔ Saborɔ no mu. Saa mpanyimfoɔ mmiɛnsa yi na wɔworɔɔ wɔn mpaboa firii wɔnom nan ase kyerɛ sɛ firi nnɛ de korɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na galamsey ho nsɛnsɛm toɔ bɛtwa wɔ mpɔtam hɔ nti, wɔn nyɛ ahemfo biom. Na aka ho bi ama abusua panyin yi a ɔno Saborɔ no mu adehyeɛ abusua wɔdi wɔnom animu. Wɔpanyin Yaw nsia de kyɛwpa kɛseɛ aba. Ɛsrɛ sɛ wɔma Asantema wura di bem paa, na wɔsrɛ no ara da sɛ sɛ wohwɛ mu a, Gyasehene no akɔ akɔyɛ nipa bi a ɛwom sɛ galamsey ho nsɛnsɛm bi ba bɛfoforo no deɛ, nanso mpuntu nnwuma deɛ, na wɔma no mmɔ n'adehyeɛ koraa. Ɛnam saa yɛ so nti no wɔrekoto de asrɛ Asantema wura sɛ, sɛ nka ɛbɛtumi a, anka Asantema wura hwɛ na ne diberɛ no wɔnsan nso mfa ma no biom ne ahemfo nkaeɛ no ɛka ho no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛtumi aboa Na sɛ mpo galamsey no wɔnom gyae a, na mpontu nnwuma no a ɛwɔ hɔ no, wɔnom atoa so ama wɔn. Yɛbɔ mmɔden sɛ Ɛna yɛn no nsa na bɛka mewɔ bi. ahemfie hɔ bi, na me koraa no, meyɛɛ sɛ nka mɛsɔre maba na maba abɛkasa wɔ hɔ. Nso wɔn se wɔn na yɛyɛ petition no nko ara na ɛwɔ sɛ yɛkasa nti yɛama me kwan. Na deɛ me menim ne sɛ, Saa mpanimfoɔ no, nokwasɛm, kurom ha sɛ, sɛ biribiara ba a, wɔn na sɔre gyina na yɛboa ɛba no kɔ soɔ. Sɛ ɛɛ mpuntudwuma bi ɛba a, wɔn na ɛtumi tu ho anamɔn ɛma adeɛ no ɛba. Sese ɛɛ police station yɛ a Nana ɔsɛ egu akuro kaa so wɔ sie. Nana Yawu ɛna ɔde hyɛɛ ne nsam a ɔtumi sie. Hospital manso baaso. Hospital ha Nana fɛ ɛde no kɔɔ court manso baaso. Ɔna ogyinaayɛ ogyinaayɛ a na asɛm no kyerɛ sɛ etwaayɛ a sɛsɛ hospital no yɛsi ɛwɔ hɔ. Nti me me deɛ saa ayi galamsey nsɛm no deɛ koraa aba atwam. Ɛbɛ atwam. Nti seesei yi ara no, deɛ ɛbaeɛ a yɛse wɔn na wɔretu galamsey no deɛ, nipa sɛ me deɛ menim, mete kurom ha yi ara, mete kurom ha yi ara, menkɔɔ baabi a, menim sɛ wɔn no ɛna etu galamsey no. Nti sabronum ha sei no deɛ, nsɛnsɛm a yɛ ɛrekɔ soɔ no, ɛnyɛ Nana Gyawu ɛna ɛyɛ. Saa galamsey nso yi baeɛ no, wɔde kɔ Police station ɛma ɛɛ apolisifoɔ bae. Saa ayi a wɔn hyii no, wɔn nkurɔfoɔ koraa twitwaa obi ho sekan. Ɛno akyi no na Gyasene yi a nnɛ yi yɛato no afiri adeɛ soɔ yi, Nana Awu Agyawu, wɔn nso so de kyɛw pa kɛseɛ maa Asantemawura, ɛsrɛ sɛ wɔbɛsrɛ pa ara de wɔsɔ no kotodwom sɛ ɔmfa nkyɛ no. Na deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ nnipa binom a wɔn wɔ Saborɔ no mu hɔ na ɛboapa twaa ntorɛnte sɛɛ de too ne soɔ Yɛ nam so ma Asante-Mawura tuu no adeɛ soɔ. Enti Otumfoɔ agye m'akonnwa afiri me nsam yi, wɔn antumi ammɛka ho hwee ammɛpa me kyɛw koraa anka biribi ankyerɛ me, wɔn bɛyɛ sɛ mfidie deɛ neɛ me nso mempene, gye sɛ ɛneɛ wɔn kɔ Otumfoɔ hɔ kɔka kyerɛ wɔn sɛ afei na wɔn ayɛ ready wɔn bɛfa wɔn nneɛma na yɛsan me ti. Otumfoɔ hu sɛ nyɛ me na meyɛ galamsey no, na mmom wɔn na ɛyɛ adwuma. Nti na meyɛɛ sɛ no mɛfrɛ nsɛntwerɛfoɔ ama nsɛntwerɛfoɔ abɛma bɛhunu sɛ ampa nyɛ me na meyɛɛ saa adwuma no, na nkurɔfoɔ a wɔn dea no wɔn aba sɛ yɛbɛyɛ sɛ mfidie na maka sɛ memma wɔn mfa mfidie no nko. Saa na ɛteɛ. Nti kurom afoɔ mmienu wɔ mu, baako yɛfrɛ no Kakari, baako nso yɛfrɛ no Kwadwo Kwaku Wusu Kwaku Wusu. Wɔn nyinaa yɛ anuafoɔ, Kela, wɔn yɛ anuafoɔ. Nti baeɛ koraa mate sɛ sɛ wɔn akɔfa polisifoɔ sɛ polisifoɔ mmra mmefa afidie no nkɔ anaasɛ polisifoɔ mmra mmɛkye mu sɛ sɛ yɛ o sɛ mesi mema afidie no nko nti. Nti sɛ sɛ afidie no gu soro hɔ egu soro hɔ sɛ wɔn sɛ yadeɛ aba kurom a nkwadaa nso wuo ne nkwadaa wuo nsuo asɛ nsuo bi asɛ kurom a yareɛ bi nso nsi ha firi sɛ nkurɔfoɔ no mfidie nyinaa wɔn asesa bɛgu fie ɛde skabeta no nyinaa kɔ skabeta deɛ no nyinaa kɔ so yareɛ biara nso nsi ha nsuo no nso biara nhonoe. Ɛno akyi no, yɛne kuromafoɔ no bi a ɛwɔ Saborɔnum, yɛ aban krakye panyin Yewura Thomas Owusu-Ansah ne Constituency Chairman de ma NPP ɛna afei Baamuhene yi ɛne wɔn nso yɛto no adeɛ so yi, wɔnom nyinaa kasae srɛɛ Asante Mawura. Dɔkta dɛ yi a ɛrekɔ so ɛnam no so na ɛmaa no kɔ ɛbaa ha a ne nti na na no bɔne bi ani ho na nnipa deɛ yɛtaa wo a na yɛtaa wo mahu sɛ menum ade kora a wɔyɛ afa kura yi mu a yɛtaa no galamsey baa kurom a ɛnyɛ nnɛ galamsey baa me wɔ fa baako yɛfrɛ no ayi baamuhene wɔne fie na ɔkɔgye ayifoɔ kɔ chinafoɔ kɔtenaeɛ ɛyɛ sɛ yɛtu galamsey deɛ galamsey pa deɛ mɛhu deɛ. Na nneɛma akɛseɛ a wɔyɛ, police station ne nana wuyɛ, adwuma a nananom yɛ no, ne adeɛ a wɔn a wɔn wɔ akyire no, adɔmyɛfoɔ no de sɛ nananom. Na mpo no, nananom ade fɛɛfɛ. Ɛne sɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛsɛ wɔn wɔde to wɔn so nyinaa, nokorɛ biara nnim. Amanfoɔ na akɔ hyɛ aseɛ sɛ yɛntu wɔn na wɔn nsi wɔn hene. Enti galamsey asɛm a wɔde take ahemfo yi, nti wɔn nya adeɛ baako koraa a ɛyɛ papa baako koraa wɔ kurom yi a, yɛ nti ka momfa nnyina so koraa nkɔnsida wɔ mu. Nana wuiɛ, police station, even hospital yɛasi. Deɛ sɛ wayɛ bɔne koraa na na galamsey koraa na mode fɔre no a, obi nni hɔ a ɔtumi ka asɛm baako koraa ka sɛ Nana de fine wɔtu galamsey. Nanso so wayɛ adeɛ wei sei? Ayɛ sɛ nnwom a ɛda sɛ ne wura no, Kuromafoɔ yɛɛ wɔ Saborɔnum na yɛtee wɔnom nka no. 21st Clinic na yɛkamfo de ama wo sɛ wo sciatica yadeɛ no ɛyɛ wo ya a, fa kɔ hɔ na wɔnhwɛ wo ase. Ayɛ sɛ woto ase ntini na ɛtwe wo adeɛ aba wo nan mmorɔ mu, ɛmu twetwe wo, wogye wo baabiara ɛnye ama wo ho kyere wo. Ɛyɛ wo sɛ wo nan no koraa tu firi so na ho ntɔ wo. Abusua sciatica yadeɛ na ɛbɔ nkaeɛ. Woanhwɛ yie na didi mu ara no anhwɛ a ɛbɛkɔ akɔfa asɛm kɛseɛ de abrɛ wo. Kɔ 21st na wɔnom nhyɛ wo. Kumasi, Ɛhwɛ Overseas Junction wɔn wɔ hɔ. Wɔbɛn Alpha Radio, Ɔboase, Council Quarters, Nkran Dɔm Market, Sunyani, Nkoranza ne Techiman wobɛhu wɔnom. 0540 311 311 0540 311 311 Wopɛ kooko master aduro paa a, Ɛyɛ Threacoal capsules. Ɛboa wo ma wo ho tɔ wo papaapa nyɛ asɛm ketewa ma obi wɔ hɔnom a ne yam atim enti ɔkɔ na ɔkɔsɛn so abusua nyɛ asɛm ketewa ma obiara te ne nka ayamtim nti kooko haw wo sesei wo sisi no emu ayɛ mmerɛ sesie no ara nso na ɛkita woɔ bɛmɛ na hwɛ hɔ sɛ wobɛnya Threacoal capsules yi bi na wanom ɛdi dwumadie mmiɛnsa wɔ nipadua no mu ɛreto wo kooko no aseɛ na wo sisi yadeɛ ne wayamtim no ɛsɛ afiri hɔ ama ho atɔ wo 0546 107 107 05 46 107 107 Fertilizer papa paa ɛyɛ OCP Fertilizers Ɛnyɛ asɛm ketewa ma yɛnka nso nnaadaa wo abusua Yɛn yɛtu mmerɛ a ne yɛakyerɛ sie Esie koro a yɛtuu saa mmerɛ no wɔ soɔ no ɛno ne OCP Ghana Limited o Yɛase akuafoɔ mmra mmɛgye fertilizers papa Momfa ngu mo nnɔbaeɛ no so na twa berɛ no duru a moatwa ndɔsɔɔ ama ho atumi atɔ mo. Yɛwɔ OCP NPK 15 15 15 ɛna yɛwɔ OCP NPK 10 20 10. Ɛmu biara no wobɛnya bi atɔ. Frɛ wɔ 0555 909 437, 0555 909 437. Menim sɛ woaso ho daeɛ akyɛ na aka sɛ ɛbɛba mu. Wɔ daeɛso nyinaa ne sɛ wobɛkɔ abrokyire. Nka nkurɔfoɔ tu kwan yi na wo nso woretu bi, woahu saa? Ɛɛ Canada, US, Holland ne ade na nka nso wonam hɔ a na woredi akɔneaba. Woba abɛse biribi de akyerɛ abusua, nanso daeɛ no ntumi mma mu. Nkurɔfoɔ bu a na ebu fa so. Ɛnnɛ wo last stop yɛ Express Group. Yɛn na yɛde wo to kwan ma ho atɔ wo, akwantuo a ahomeka wɔ muo na anigyesɛm wɔ muo. Kumasi yɛwɔ Asafo Labour Roundabout. Nkran wobɛhu yɛn wɔ Kaneshie First Light, 0249 00 0448, 0249 00 0448 Cloud Internet, wɔse the fastest internet in the world. Wopɛ internet papa ɛntete nko nnɛ nsuo ahyɛ ase a ɛgugu wɔ mantam ahodoɔ soɔ yi wobɛhu ara no na internet no na ate kɔ. Wode yɛ wo project work bi koraa no a wontumi mfa nyɛ. Hwɛ sɛ wobɛnya cloud internet deɛ no aboa woɔ. Wi-Fi yɛbɛ install bi de ama wo. CCTV cameras ahodoɔ ne nyinaa yɛyɛ bi de ama wo ama ho atɔ wo. Yɛwɔ Top High. Yɛne Love FM di nhwɛanimu 0202 699 110, 0202 699 110. Mizo ne 5G nso nie. Wonya nnɔde a tiapɔ na ahoɔden wom saa no a, ɛma biribiara kɔ yie de ma wo. Weekends no, yɛ a wokɔtwa afɔfie no, woahu sɛ wonyaa miso kakra kaa ho no, ɛma wo ho sisi wo ho so paa. Sane sɛ ɛda mu no nyinaa no woyɛ adwumaden, ɛnyɛ asɛm ketewa ma nti woba abɛda na wonya miso saa no a, ɛboa wo. Yɛwɔ mango deɛ wɔ hɔ na yɛwɔ mixed fruit nso wɔ hɔ. Afei 5G no nso boa obi a ɔyɛ adwumaden paa, ahyɛnkafoɔ ne masonfoɔ ne adeɛ, mo nso mo deɛ no no. Momfrɛ 0246 270 221, 0246 270 221. Abusua yɛ ɔda ɛho yɛ ba a, Dwabi Rural Bank PLC wɔnom adi dwumaso bi a ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ teɛ, yɛda ɛho tɛw, yɛba a yɛde bɛtoa so. Nti First Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiaa wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Nananom akuafoɔ yi afu yɛn asa aduru hɔ biom o. Enti wo dwendwen fertilizer a afe wei wo bɛ use anaa? Esiane sɛ afra sɛɛ fertilizer a wo tɔɔ yɛ ammoa woɔ no na ɛmaa w'adwuma no nyinaa ɛtɔ ape wo nnɔbaeɛ no antumi anyini nanso dɔsɔ ɛma wo bɔɔ ka ɛne atum da. Fertilizer papa paa aba dwa so deɛ ɛno ara ne OCP fertilizer. OCP fertilizer gu mu ahodoɔ. Akuafoɔ a mo dɔ nnɔbaeɛ bi te sɛ atokoɔ, ayuo, ɛmo ne atosodeɛ ahodoɔ no ɔmo nkɔgye OCP MPK 15 15 15 anaa OCP MPK 10 20 10. Akuafoɔ a wɔn nso dɔ legumes ebi te sɛ soya beans, peanut ɛna beans wɔn nso nkɔgye OCP fertilizer a ɛyɛ TSP. OCP fertilizer abu so wɔ baabiara a yɛtɔn kuayɔ ho nnoɔma wɔ ɔman Ghana mu ha. Ɛno nti atufoɔ mfrɛ 0555 909 437 anaa 0555 909 433. OCP, fertilizer papa paa. OCP, yɛgyina hɔ ma Ghana ne Africa kuayɔ. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie paa. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaban ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako fra aduane anɔpa ne anwummere anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako ɛwoɔ ne nsuohyeɛ yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane, san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Ei Sɛwa, mehu wo akyɛ o. Me nana no mebisae koraa yɛ sɛ wokɔ aburokyire o. Kwaku, afei na mebɛka o. Me nkrataa koraa ni. Ei, ɛne me mma connection manfoɔ de nkurɔfoɔ sika adwane na wɔanya ɔtua didi mu saa no. Oh, Express Group adaworoma nti, akwantuo ayɛ fo. Wopɛ sɛ wotu kwan kɔsua adeɛ a, Express Group de wo bɛkɔ ɔman bi te sɛ Canada, US, Australia, UK, ne Germany. Sɛ ɛyɛ tour anaasɛ visit nso a, Express Group de wo bɛkɔ Dubai, Canada, US, Australia, ne Germany. Mo a mopɛ sɛ motu kwan kɔyɛ adwuma nso, wɔbɛtumi de wo akɔ Dubai, Qatar, anaasɛ South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. Hwehwɛ wɔn akyi akwan wɔ Kumasi, Asafo Labour Runabout hɔ a. Accra nso, wɔn wɔ Carnation First Light, Tema, wɔn wɔ Community 18 Lashibi Girl Filling Station. Frɛ wɔn wɔ ahomatorofo yi so, 055 555 0067 anaa 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akatua Te sɛ matwɛn yɛ ama yɛakɔ aba yɛtoa nsɛm no so. Afe 1984, 1984 no mu na panyin paa Owura Augustine Awerɛdamoa ɛbaa n'adwene mu sɛ ɛwɔ sɛ obue sikakorabea a ɛbɛboa Ghana man na afei nnipa pii no ara nam so agye bosea wɔ ɔman Ghana mu yi a wɔtoo din Dwabin Rural Bank PLC. Na ɛfiri saa berɛ no bɛpem sɛsɛɛ no wɔadi dwumason papaapa wɔ ɔman Ghana mu a ɛnyɛ asɛm ketewa ma ɛnnɛ yɛanya mfinhyia mmaako mmaako aduanan, 40 years. Ɛnam saa yɛ so ama adwumakuo no mpanyimfoɔ ne Board of Directors, Management ne adwumayɛfoɔ ahodoɔ nkaeɛ yi a ɛwɔ Dwabin Rural Bank Limited nyinaa muo no afa ato wɔn ho so akɔ mpɔtam mpɔtam akɔ akɔsiesie hɔ. Ɛwiri akyire no wɔn amena nso hɔ ara wɔaduadua nnua deɛ ɛka ho sɛ nnua ɛwɔ hɔ yi ɛma nkwa sane sɛ mu mframa no a yɛhomeɛ no na ɛboa ma da ne da nyinaa no yɛn asetena mu nneɛma tumi kɔ yie. Na Panyin Kwankyerɛfoɔ Dwabe Rural Bank PLC wɔ da no, Owura Augustine Damoah de ato dwa kyerɛ sɛ wɔn botaeɛ deɛ ɛdɔɔso paa sɛ wɔbɛboa Ghana man, wɔn a wɔn nni sika anaasɛ mpo wɔn pɛ dwetire bi na wɔde ahyɛ wɔn nnwuma mu nyinaa no wɔbɛtumi aboaboa wɔnom. Nanso ɛnnɛ baabi a Ghana adu no, ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa wɔnsom wɔnsom Wɔboa ma ɔman no ahonidie tumi kɔ so. Ɛnnɛ yɛ anigye da kɛseɛ de ma Dwaben Rural Bank PLC. Ne sɛnti ne sɛ Nyankopɔn adom Dwaben Rural Bank Nyankopɔn nam yɛn nana Dasebere Otuo Sereboɔ ɔtɔ so mmienu so daeɛ kɛseɛ ma nana de bank yi baa Ghana man mu, Asanteman mu. ama agye ntrɛha na akyini akodu wiase aman nyinaa no, Dwaben Rural Bank anya mfie pɔle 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 aduanan, oburoni se 40 good years. Nyankopɔn ɔne Dwaben Rural Bank adi no yie. Ne sei nti, saa mfie 40 afahyɛ adida yi no, Dwaben Rural Bank nam yɛ Board of Directors afahyɛ yi, yɛbɛdua nnua mmaako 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 40,000 anaa 40,000, 40,000 trees ɛna Dwaben Rural Bank yɛse yɛn mfie 40 afahyɛ yi mu no yɛbɛdua ɛwɔ yɛn mpɔtɛmpɔtɛ mu, yɛasanteman mu. Ɛsɛ ne sɛ yɛhu sɛ edua nnua ɛboa ma nipa asetena ɛkɔ yie etu mpɔn. Broni se when the last tree dies. Ɛno akyi no, director a wɔda Dwaben Rural Bank PLC ano, ɔno ba Nana Yaw Sapon Sereboɔ yi a wɔdi kan, wɔn nso kasae. Bank yɛnya mfie 40, 40 years, nti nneɛma a ɛyɛ no bi ɛne sɛ yɛdua nnua. Sɛdeɛ CEO kaeɛ no, nnua deɛ ɛboa apɔmudeɛ. Wɔn mu sɛ sika adwuma na ɛyɛyɛ, na sika adwuma na ɛyɛ no, yɛne nnipa na ɛyɛ. Nti no broni bɛka no corporate social responsibility no a ɛyɛyɛ ne sɛ yɛdua nnua ɛwɔ Dwaben mpɔtam mu ɛne n'akyi ɛne sɛdeɛ UN developmental goals 11 ɛka no sɛ yɛbɛduadua nnua ɛwɔ mpɔtam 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 no, na sɛbe nnipa nso abrabɔ mu nso akɔ yie ama no. Nti ɛne Ɛno akyi no, Municipal Agri Crop Officer ɔwɔ Freeman Adomako nso de to dwa kyerɛ sɛ wɔhyɛ bɔ paa sɛ nnua no wɔn abɛduadua no, wɔn bɛhwɛ so yie na atumi anyini ayɛ frɔmfrɔm. Nyɛ municipal agri director, meyɛ municipal agri crops officer, na director ebi nti wantumi ama ɛna bɛbi si nana na Dwabenfoɔ ma yɛte Rural Bank no ma yɛte. Ɛnam sɛ yɛwɔ assembly hɔ no nti, yɛne ɔmo nyinaa ne di nsawosoɔ, nti assembly no nso te yɛ ɛna ɔmo bɔɔ yɛ sɛ nnua no dua deɛ ɛyɛ agrikfoɔ adeɛ, nti saa de teɛ deɛ agrikfoɔ yɛ mmra na yɛmɛboa. Na mpɛ bebree no yɛa na adeɛ a yɛhu ni sɛ yɛdua nnua no wie a, na yɛgya ne saa, yɛgya ne saa bɛkɔ bɛkɔ no bia mu bɛyɛ 20% bɛ na surviving rate no na ɛtumi gyina. Deɛ aka no nyinaa na asɛe kwa. Nti wei mu yɛne ɔmo tena ase ɛne ɔmo di nsawosoɔ ma yɛhu sɛ at least anyɛ hwee koraa na ɛsɛ yɛtumi nya 95%. Abusua wɔyɛ Municipal Agri Crop Officer ɔwɔ Freeman Adomako. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na Kwaporɔ anaasɛ Kwaporɔ hene yɛ ɔwɔ Mfimfini mantam mu, Nana Kwasi Mɛnsa yɛ ɔtɔ so mmienu, wɔn ma de dwumaso bɛyɛ afahyɛ wɔ Mfimfini mantam yɛ ato ne din sɛ Ahobaa Festival, na ɛnam so ama Nana de ato dwa ɛkyerɛ sɛ nnɛ yi mmaa dodoɔ no a wɔn asɛe sɛbi mprɛduasa, ɔbaa baako na ne ho mmarima bɛyɛ sɛ 10 ɛbɛkɔ akɔwie kyerɛ ɔbɛfa afuro no ɔhunu bɛrima ko a wɔn ne nyim no nyinaa no. Ɛfa kɛseɛ no yɛmfa ma baatan ne ahwɛfoɔ. Wɔsɛ baatan bi wɔ hɔnom a wɔyɛ nsosɔsoɔ paa sɛ ne ba hyɛ atade na atua ne pa na wɔbɛtu ne foɔ sɛ atade akɔdaa no wɔhyɛ daakye daakye de asɛm bɛbrɛ no. Bɛrima bi de ne bɛfa mmara kwan so ama no adi foɔ no, wɔnka na ɔsosɔ akɔdaa no so saa bɛwie kyɛ ne mprɛ wanyinsɛn ɛna akɔdaa no dam. Wɔsɛ berɛ no so sɛ abaatan mi yɛne kɔ yɛn ma ho titiriw ɛne yɛn mama yɛtu wɔn fo pa, yɛkyerɛ wɔn nneɛma pa a ɛyɛ ɛbɛboa san sɛ deɛ Ghana ɛkeka kɔ no ano ɔyɛ ayɛ den. Special responsibility a ɔtwa dɛ wɔhwɛ ma mmɔfra a wɔkɔ awowa hɔn mpɛ ntɛmntɛm do no wontwa wɔ aporɔ n'enyim. Ɛnye nkurɔfo wɔatwa yɛn ho ahyia yi, Central Region tɔkɔ Ghana nyinaa, osiandɛ ɔwɔ aban ne mbrɛ mu dɛ abɔfraba biara, abaabun biara nkyɛ idzi 18 years ansa na mpo ehu barima. Na ndɛ yehu dɛ wodzi 12 years, 10 years, 13 years, 14 years, ɛna bi mpo ɔwɔ boys bɛyɛ four. Na ne nyinaa no ɔyɛ awofo a yɛmfa yɛn aniwa nkɔ yɛn mma ho nti. Na ama dɛm ndzɛmba no nyina reyɛ dɛn, ɔrokɔ do. Ne nhwɛso ntsi, ekɔ asipitsi a aban esisisi dze ama hɛn no a, ebɔkɔ na apemfo beberee wɔ hɔ. Na nna nkyɛ ibohu dɛ apemfo a wɔwɔ hɔ no na kyerɛ dɛ wɔyɛ wɔyɛ nkorɔfo a nkyɛ wonyim bɔto wɔyɛ mpanyimfo. Ebɔkɔ. Abusua ɔhene yi a ɔwɔ Kwaprɔ mfimfini mantam mu, Nana Kwasi Mensah yɛ ɔtɔ so mmienu na yɛte ne nka no. Yɛgyina wɔ so na yɛde nsɛm no nyinaa asi aseda kɔ de ama Kokoa Veronica Jandor, Akosua Somoaya Grace Buzi, ɛna afei Rev. Michael Happy ɛna.